Abusua ma me ma w'akwaaba na me ngyegye wo taataa ɛmfa wo mbra Emergency Ghana TV so ɛnɛ nso ɛberɛ aso sɛ dwumadie a aba abɛka me nsa wɔ fiduam ha sei no mede ba na mede bɛdan wo na wo nso wo hu nea ɛrekɔ so wɔ yɛ wiase yi mu na ɛnɛ ɔbaa bi akɔ akɔtwe kora ama okunu a wate sika aba abɛyɛ ne ho adeɛ de ama abusuafoɔ no okunu yi aboro ɔbaa yi asan atwe tuo wɔ ne so sɛ sɛ ɔgoro ho Sɛ wamma n'ani sɛ wantena ne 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 line mu a, ɔma n'ani tra n'ani ntɔn a, adeɛ a ɔde tuo no bɛyɛ no no koraa n'ani nnye ho. Ɔbɛgye ne nkwa de afiri ne nsam. Na ɔwie nso wamma no anso hɔ ara o, wasan nso atrɛten no. Na ɔwie nso wamma no anso hɔ ara o, ɔse ɔntumi ne ɔbaa no ntena biom. Nea ɔbaa no yɛ no, ɛne n'akoma nhyia. Na agyapadeɛ a wɔyɛeɛ no nso nso a barima yi asan agye abɔ so sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbaa no bɛnya mu kyɛfa. Ɔbaa yi sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɔbɛte aseɛ da. Ɔntumi ntena hɔ mma obi mfa ne sekan nnwa nanka. Afei nso ɔnna dan mu berɛ a ne nan nso gu abɔnten. Yɛnyɛ no saa ɛmma no nyɛ yie. Ɛno nti ɔde n'ani akyerɛ Nwanse a ɔde n'asɛm yi aba abɛto Maame Berewa anim sɛ ɔne n'abadwafoɔ mmoa na wɔnhwɛ Na wɔmfa yie nto yie sɛdeɛ ɛbɛyɛ a asomdwoeɛ bɛba. Abusua, ka me ho ne yɛnkɔ. Na afei nso, w'adwenkyerɛ biara a wowɔ no, wo deɛ asɔpɔte na yɛahyɛ de yie ato yie. Ka me ho ne yɛnkɔ ne yɛnkɔ nkɔhwɛ video no mbra sisi ara. Akɔhoma ɛna ɛno nti nda ɛna agya yɛtete hɔ na ne nua baako maa me fi eh, ne dan baako na me tim ne dan baako na me tim ɔmo san tuu me anadwo kɔnkɔ mmerɛ Sɛ ɔne obi reko, manka bi amma no. Maka bɛ ayi amanfoɔ nti, ɛno nti na manka bi amma no. Na mese ah, woyɛ adeɛ no nyɛ te sɛ me ha a mote yi, na wonya wo sika tɔ wo kaa a, wobɛka sɛ ha ha na wote no, kaa no yɛ wo ne ahafoɔ dea. Wode w'asaase ama obi sɛ wɔnyɛ adwuma. Wɔyɛ adwuma na ɔyi keso a mokyɛ sika no, na wɔn nso aboaboa wɔn ano de atɔ kyɛmfan no bi a, wɔgyae adwuma na wose saa kyɛmfan no na woregye. Na wɔn na wɔkɔ na mekɔkaa sɛ deɛ wɔyɛ no nyɛ a, wɔtuu me ne nuabaa no fie anadwo. Mankasa. Ɛna wɔn san kaa yɛ ara kɔduu asɔrefoɔ dɛm na mesan peneeɛ na gya me ne no san kɔtenaeɛ. Ɛdeɛn nti na papa no, wo kaa sɛ na wopɛ ahotɔ, sɛsɛi wo watumi anya Oh. sika abɔ akɔhoma 9 months, enti saa tetee no yɛ twe sekan ne bɛ twe sekan ne bɛ, ne nyinaa bɔ wo hu sɛ ma menkɔ na menkɔpɛ mbrɛ bi mmɔ. Sɛ sɛsɛ ɛnam so ɛna sɛsɛ wei akɔba a, ɛsɛ Daabi, meka meka bɛsi saa asɛm so. berɛ no a, ɛ, ne ba di kan yɛ baako ama wasɛe wo nneɛma. Mokɔkaeɛ, wo se adom ara kwa, rɔba baako pɛ na yɛtɔ ma wo. Asan atɔ so mmienu ma yɛtu wo anadwo korɔ no ara. Ɛsan kɔpie asɔredɔm, ɛno nso wogye tom? Ɛno nso Sɛ wo ne megye no tom. bɛtena? Megye tom. Adɛn, papa ne sisi mu wɔ den? Sɛ na mempɛ sɛ mɛsan akɔ baabi bio. Ah, okay. Na mempɛ sɛ mɛsan akɔ baabi bio. Nti ɛno nti nda, ɛno nti nda na ɛfrɛ ne sɛn? Baako san baeɛ, ɛno abaayewa bi bɛhan ne fie hɔ dan bio. Nti abaayewa menim deɛ na ɛkɔ so ɔne no ntam. Nti abaayewa no ɔyɛ adeɛ bi mu saa na mese daabi. Nti ɛno mesan dwane kɔ ɛno na nam sɛ mekɔ Manso Nkwanta no ɛyi Bakwae no. Ne ba no san bɔ me butuo bi, mede akwadaa no kɔ police station sɛ nka sɛdeɛ ɛbɛyɛ a akwadaa no bɛsan ɔma no nsan bɔn sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wonyɛ saa adeɛ no bio. Deɛ mehu sɛ akwadaa no nenam fie. Ɛdɛn na woyɛ a akwadaa no bɔ wo kunu ba deɛ, deɛn na wobɛyɛ a ɔbɛbɔ? Manyɛ no hwee, abaayewa bi na ɔbɛhan dan no wɔ fie hɔ nom. Mennim deɛ na ɛkɔ so wɔ ne papa no ntam. Nti ɔka kyerɛ papa no, papa no ka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɔpɛ biara ɔmfa nyɛ ɔmfa mmrɛ me wɔ fie hɔ. Na sɛ mebue m'ano a, wɔnim deɛ wɔde bɛyɛ me. Ɛnna obi tee, obi san maa papa no mmuaeɛ sɛ, Wofa obi ba na sɛ wompɛ no a, ɔwɔ abusua, fa kɔma no. Na wonnim deɛ wode bɛyɛ no, wobɛku no anaasɛ wobɛyɛ no dɛn? Nipa korɔ maa no mmuaeɛ sɛ nipa korɔ bɔɔ me amanneɛ, mankasa. Enti ɛbaeɛ no, na ɔfiri hɔ saa nti, da bi me ne no tɔn drink, mekɔbaeɛ no, wayi 20 cedi ama me. 20 cedi bɛtumi ayɛ aduane. Ɛnna megyeeɛ m'ankasa na mede too hɔ. Mepue abɔnten baeɛ na abaeɛ no aka banku ama wɔn na wɔte ho redi. Ah, nti wokɔtwee koraa na ɛwoo wo? Ah, mekɔtwee koraa na mante koraa sɛ meyɛ sɛ ɔse menyɛ deɛ meyɛ. Nti ɔte hɔ di na mese banku na wote hɔ wodi no. Wobɔ makɔhono bi anka meyɛ bi ma wodi no. Yɛɛ dɛn? Ɛna mesɔ abaayewa no mu. Mese ɔmo se menyɛ wo deɛ mɛyɛ na deɛ ɔmo pɛ no ɔmo nso bɛyɛ me. Ɛna mesɔ abaayewa no mu. Nti mesɔ abaayewa no na hɔ ara na ne ba no pue baeɛ. Ɛborɔ deɛ nyɛ agorɔ. Ɔne papa no nyinaa. Nti wɔhuu sɛ ɔmo ɔfiri ohuu sɛ manfoɔ redi mmirika ba no na papa no gyaa me me borɔ no gyaa me ne ne ba no. Papa no so wo kunu no 70 year old man no so buru wo. Sɛ sɛ dɛn na asi? Sɛ sɛ de sɛ sɛ 2 years ni ɔtwe tuo wɔ mo so. Ɔwɔ tuo. Ɔwɔ tuo. Type deɛ hɛn bi. Ti abɔfrɛ. Okay, tete deɛ no. Nti ɔtwe tuo no. Saa da na me ho nyɛ den an me ho nyɛ den sɛ na anka ɔbɛbɔ me. Nti me mete hɔ sɛ me face gate sɛ deɛ mehu sɛ owura dɛm sɛ mehu sɛ ɔfa tuo na ɔbɛbu ba no me me dwane to ana ewuo mu nkwa mu o ɛna me yere no ɛna me ba baako ɛbɛboa me na yɛgye tuo. Etuo no ɔde baa wo so sɛ wayɛ no dɛn? Me ne na yɛte hɔ ne me na me ba baako no koraa na wawo ketewa a wɔredwaa no nti yɛte hɔ na wɔdi ɛɛ deɛ mehu ara sɛ ɛyɛ kurom ni boy bi ɛbaeɛ hɔ nti ɔbaeɛ na ɔbɛtena hɔ no ma yɛredi nkɔmmɔ no na mehu sɛ wɔdi wɔdi dua. Wo kunu ɔde sɛn? Kojo. Ah? Kojo bio. Kojo bio. Mm. Ɛgya Kojo. Hello. Hello. Papa mi mu ahụ. Yeah, hello. Pop te sɛn? Mpasɛ mi ntia for what? Ɛne aka fra wo bɛba o why? Kristo nti. Wo ma dase yo. Ha eh, Wadaroma, wo yere, wo yere dɔfoɔ ɛna wɔde eh, wo nsɛm bi abɛtoa ɛ, Fati Abanga. Uh-huh. Aha, wɔse wɔne woatena, wɔne woabrɛ ma wo, kyɛ sɛ wo, wo ba, 1, 2, no ɔboro no, watwe sekan sɛe ne nneɛma, ne nyinaa wannyaa wo. Deɛ ɛtɔ so mmienu, wokɔɔ ma ɔbaa bi kaa banku ne nkuruma maa wo, wo ne wo ba no nyinaa tu guu ne so boroo no, ne nyinaa wannyaa wo. Wotwee tia abɔfra sɛ wobɛku no, wannyaa wo. Seesei ne ho aba abɛdim ma prɛko pɛ no, wose woregyaa no ama berɛ a wabrɛ nyinaa ayɛ kwa anaa? Maame mepakyɛw o, mepakyɛw, deɛ wɔka mu biara nni hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Menyɛ akwadaa. Deɛ ɛyɛ nokorɛ no ma yɛnhunu. Deɛ ɛyɛ nokorɛ ne sɛ, wakɔ ɔkɔyɛ me wakɔsama me wɔ wɔ aha hene anim. Nti bu dɛ mepamkyɛw o, mepamkyɛw. Mpakyɛw wotie? Wa wadaworo mo, yɛde ne die ma ahemfo paa, nanso ɔbaa yi, ɛberɛ a ɔdii kan baa ha no, krataa a wɔde kɔeɛ, ɛyɛ koraa na yɛde maa no sɛ wɔmfa nkɔsi mpanyimfoɔ anim na wɔnom mfrɛ wo. Enti deɛ nkyerɛmu biara wɔ hɔ a, wadawoma kyerɛ yɛn mu. Ìbàtọ̀ mi kí o. Wo se deɛ ɔkaeɛ nyinaa nyɛ nokorɛ, Wadaroma, deɛ ɛyɛ nokorɛ no na nka mepɛ ate afiri wo hɔ. Deɛ ɛyɛ nokorɛ ɛne sɛ, ɛɛ, ɛnyɛ ɛnyɛ yadeɛ koraa na nka me ɛna meyare a, mayɛ m'adwene sɛ me maba hɔ koraa da. Anka me ato mbo ase na maba kyerɛkyerɛ mu akyerɛ ɔno na kɔyɛ me complain. Papa, me ba o, Fati, deɛn na wohia firi papa no hɔ? Ka kyerɛ no. Deɛ me mehia ne sɛ, seesei ne fie no. Bɔ ne din na ka kyerɛ no. Agya Kwadwo ei, wo fie no, inside ayi, fie no yɛ mu no, ɛyɛ me sika na yɛde yɛeɛ. Ɛɛ, nso, ɛso, nsi, ayi dua no nso so a wode bɔɔ so no, ɛyɛ me ti na mede soaeɛ. Afei nso, ho kɔnkrete mmoba, me na mesoaeɛ. Nso na mempɛ. Na ba me me ankasa me fie no a mate me fifiri atɔ no hɔ, wosiane sɛ wogye mu baako no, ɛno na mehia m'adeɛ. Nti fie no deɛ me me deɛ na me fifire na mehia m'adeɛ no nti ɛna mede baa ha sei. Nti menhia hwee wɔ wo hɔ. Ɛ Nyaboterɛ. Ɛ Agya Agya Kwadwo. Kwaadu ahodoɔ a wɔde abobɔbobɔ woɔ no, na mehwɛ sɛ nka nkyerɛmu bi wɔ hɔ a wobɛkyerɛ mu. Bi a ɔbaa yi, ɛɛ, nneɛma bi a bi a ɔno nso ayɛ yɛ, wo se deɛ ɔkaeɛ nyinaa nyɛ nokorɛ. Enti na nka meretie woɔ no, anka aka sɛ wie a deɛ ɔpɛ no waka akyerɛ wo. Nhyira FM. Mepakyɛw o, deɛ ɔdeɛ mese nsɛm a waba bu so hɔ nyinaa no, emu bia ne hɔ a ɛyɛ nokorɛ. Enti ɛhe na ɛyɛ nokorɛ? Deɛn na asie? Deɛ asi ne sɛ, me ne wo na ɛwɔ hɔ. Me, me ne wo ni problem biara. So aho, ɛɛ, wo se wonware me biem. Wonware biem, woagya awadeɛ. Aha, fine. Ɛna agya mede, mete, mete me baabi. Me ne wo akɔ ankaase, bɛkwae, bɛkwae ankaase akɔyɛ nkurutu dwuma. Wɔn mu akonta a wɔsi wɔn anim mu. Ɛna before nso na madi kan ɛne no yɛ wɔ ɛda apue mmiɛnsa wɔ ha. Yɛ ho. Ɛna wosi wode anwea kogu hɔ. Woammɔ me amanneɛ. So ho. Ɛna mese saa na ɛteɛ deɛ a, woagya awadeɛ deɛ a, efie no plɔt biara nka ho. Nti ne ma wonsi dan no. Ne ma wontwa blɔk no. Ɛno ani woante aseɛ na wokɔsa maa me wɔ kɔmatiifoɔ hɔ. Nti kɔmatiifoɔ no mu no, wɔn werɛ mu na wɔn se daabi. Woagya awadeɛ deɛ a, ɛnneɛ na ho nhia. Woante aseɛ ɛna maame wɔsan maa me soɔ. Ɛne kɔmatiifoɔ ni. Ɛma yɛkɔ ha. Ɔhene frɛɛ yɛn ɛna yɛkɔ taataa dwa mu. 5 million danseni ɛdeɛ 50 cedi 5.5. Ɔhene no kɔɔ mu ara na ɔse daabi saa na ɛsɛ ɛdan no yɛ mmiɛnsa deɛ a ɛneɛ wofa te fa baako. Na Agya Kojo nso so mfa baako, na ne mma no nso mfa baako. Na chief abu asɛm yi. Ɛbɛyɛ bosom bɛyɛ num ni. Enti me deɛ me me ne ne ni asɛm biara sɛ mesi me kunu me me ba bɛ atwe so sekan wei atwe so sei. Ma me ɛnte saa. Mesrɛ mo. Mo deɛ. Mepakyɛw o, enti ɛdan a wɔ ɔ ɔka ho asɛm sɛ ne sika na ɔde guu fam ne adeɛ no, moakyɛ? Ɛnyɛ ɛnyɛ maame ɛnyɛ nokorɛ. Meka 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 hyɛ Awurade animuonyam sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Ɔte mfifiri ansa atɔ no ɛna ɔde aka wɔn ne deɛ ho anim no asan de baako aka wɔn ne deɛ ne deɛ mmiɛnsa no ɔsan de mu baako aka ne deɛ ho ne pɔt no aka ne deɛ ho. Ah ma ɛdɛ deɛ ɔka no pakyɛ wo wo te. Ɔse ɔno ara ne deɛ a watɔ deɛ ɔne wo akyɛ no da nkyɛn ɔno ne deɛ a wabrɛ ho atɔ no ɛne ɛdan baako bi wogye aka wo deɛ no ho. Oh maame tie ɛnyɛ me me ɛnyɛ me me mmra ɛnyɛ me me mmra ɔno no hwehwɛ mu ne kɔmpira a ɔkɔyɛɛ me na mmra mmra kyerɛ sɛ ɛdan no nyɛ wɔn nkom dea me no wɔntɔ hwee wɔntɔ hwee maame meya meyare mu mɛ mekasa kakra bi na mebɔ wa. Ka nokorɛ o, ka nokorɛ no, ɛno nti na duaba mpa wiase no. Ka nokorɛ, berɛ na berɛ kɔsi sɛ bɛyɛ sɛ mo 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 tiri kɔduru akɔsi sɛ ɔnye me ko na kama bie ma no waka asɛm no. Abala sɛ ɔhwɛ me a, wabala tuo no wɔ abala hɔ, etuo no wɔ abala hɔ ne sekan saa da no dei no, ɛwɔ abala hɔ. Why? Wopɛ a ka nokorɛ, ka nokorɛ, ka nokorɛ ɔho nyɛ hu. Why? Ma ma me wɔ se deɛ. Ah, wo yere kasa ho a, wo sɛ tuo no tuo no abala hɔ saa abala bɛka nokorɛ tuo no ni abala hɔ. Hwan hwan adeɛ bɛ tuo etuo mede yɛ dɛn. Na nka wode kum no ɛni abala hɔ. Bɔne bɛn na ɔyɛ me a mede tuo bɛku wɔ. Wo bɔne bɛn a wode mede yɛ a wokɔtwee tuo no. Bɔne bɛn bɔne bɛn na woyɛɛ a mede tuo bɛku wɔ. Yɛ o anka me ba abaayewa no me mɛka me sɛ nkɔɔ mmra ɛna mesɛ dɛdɛ bia no wamma me ba abaayewa na boa me na ɛtumi dii tuo no bi kɔɔ abala bɛka no koraa na wafa ase ne baa wɔ n'anim hɔ a mɛka mede nkɔ police station bɛka kyerɛ me sɛ mɛmfa nkɔ no papa no ma werɛ ɔde mede nkɔ ma akyiri tum a ɛnkɔwie ne papa. Nnipa wɔ kurom ha mpamkyɛw nnipa wɔ kurom ha adansefo nnipa pii wɔ ha. Deɛ ɛdan korɔ no a woka ho asɛm no ɛno na yɛ woyɛ yɛn hwɛ ɛdan korɔ na me ohunu nea woka no. Ɛdan korɔ me me dan na matɔ no alhaji dan na metɔ yɛ na wɔn mfikyire hɔ nom no saa dan na me meka no mempere wo deɛ no wo deɛ no mabrɛ wo membrɛ wɔ mehia wo deɛ no mea me fifire deɛ na mepɛ ka saa dan no koraa ka wo sika birim bɛyɛ hundred million koraa no ka magyae ama wo nka magyae. Ɛdan no ɛdan no me me kwaku deɛ no mɛtu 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 no nnɛ kwaku no kwaku no mɛtu no afiri dan no mu nnɛ me na meka kyerɛ wo. Ɔkɔ akɔtena hɔ no koraa. Wofrɛ na wobɛtu no. Mese dabi maame mese wɔn ayi deɛ ɛyɛ me me dea no deɛ ɛyɛ me me dea no ɛna meka ho asɛm. Ah, ɛno na mepa kyɛw. Dabi ama wo sɛ wo dea. Mese metɔɔ fie no mama deɛ ɛyɛ me akɔ sɛ bisa no sɛ. Wotɔɔ ne sɛn? Ɛyɛ den na wotɔɔ nkrataa ɛwɔ ho wɛn? Nkrataa no deɛ nkrataa no yɛnyɛ yɛn yɛnyɛe. Enti ne ba no boro me a medwaneeɛ no na mekɔɔ man hɔ no ma no kaa sɛ yɛnkɔ nkɔyɛ krataa no na wɔmmra ne wɔnsan. Bisa no sɛ krataa no wɔnim sɛ adwemmɔne a ɛwɔ ne tirim nti wɔhyɛɛ da kɔyɛɛ krataa no sɛ ɔno na ɛde fie no kyɛɛ me. Bisa no sɛ deɛ ɔtɔɔ fie no ne nsa wɔ mu. Ne nua mmaa no mo nyinaa din a wɔn mu obiara nsa nni mu ɔbɔɔ paa na wɔn kɔ kɔ tintimiiɛ. Ɛnyɛ wɔn nyinaa nsa nni mu. Enti me ba o, ɛyɛ obi fie a wasi na mokɔtɔɔ Obi fie na wasi na wabɔ so na siiri nyinaa wɔn siiri. Ɛyɛ how many rooms? Three rooms. Ɛna mokɔtɔeɛ? Ɛna metɔeɛ, Wo ah. sɛn na ɛwɔ mu? Ɛyɛ 160. Motɔɔ no 160? Ah, ansa na mesii no deɛ, mesii no. 16,000. Ah. Ɛna wo wode wo sika. Ah. A bɛrima yi nim sɛ 16,000 wotuae. Ah. Ɔno ne deɛ 25 million pɛ na ɛwɔ mu. Meba. Ɛna afei nso so siili no nyinaa mea me sika bisa sɛ sɛn ne siili na mebɔɔyɛ no sɛn na mebɔɔ ka. Meba. Ndadeɛ no nyinaa meyɛ sɛn na mebɔɔ ka. Kɛ ne ɛyɛ ne deɛ a ka adɛn nti na ka wa wa saa ka no nyinaa woammoa me. Ɛda kwadwo yi. Adɛn nti na. Maame, maame. Mepakyɛw o, wɔse dan a wɔka ho asɛm yi yɛ a mokɔtɔe, three rooms no, ɔno ne sika 16,000, wo deɛ wom 2,500, ɔno ara na ɛyɛɛ ceiling no ne biribiara, ɛhɔ nkɔmmɔ te sɛn? Eh, maame wɔboa. Hwɛ, ɛdan no, ɛdan no, mepakyɛw, ma, me, me, mepakyɛw, ma me, tie ne yie ma me, why? Tie ne yie ma me, mesrɛ wo. Ɛdan no, me na mede plot no maa boy bi. Plot no, me na mede maa boy bi, ɛna wɔde sii, wɔsii dan pie mmiɛnsa. Nti wɔrekorɔ no, ɛna wɔse no, wɔntumi ntɔn fie no. So, that time hɔ, na me ne wo ahye bidie ayɛ wɔ m'asase so, ama yɛasan gala, adi gala wɔ m'asase so. Nti yɛyɛɛ saa, mese fa sika no to hɔ. Ɛɛ, na mede fa sika no to hɔ. Saa na ɔboaboa sika no ano, ɛna ɛda hɔ. Nti ka first kora metwa blɔk kora sɛ ka mede bɛsi pie mmienu bi ama wo. Nti berɛ ɛbaa sɛ bɔɔ no ba bɛ bɔɔ no ɛbɛ ɛsɛ memfa memfa daa no na wɔkɔ akɔ. Wɔkɔ wɔkɔ akɔ akɔyɛ wɔkɔ akɔ akɔyɛ wɔsi daabi nti wɔkɔpɛ nnua bi oo wɔkɔpɛ nnua bi wɔkɔpɛ nnua bi na wɔde abɔ ɛdan no so nti ha nti krataa bi ana so. Mekyerɛ sɛ, asɛm a mebisaeɛ nyinaa, deɛ wokaeɛ nyinaa, woakasa paa nso woanka hwee. Deɛ na mepɛ sɛ mekyerɛ ne sɛ, ɔse ɛdan no morekɔtɔ no, ɔno ne sika 16,000, wo deɛ wom 2,500, ɛyɛ nokorɛ? Wotɔɔ dan no sɛn? Ne nokorɛ nyɛ ne sɛ, me ankasa ankasa ɛna me ne no, me ne no mmienu. Me maa no hyii bidie, me ne ne mmienu hyii bidie, ɛna ɔsan yɛɛ gala na maa ne sika no, yɛde ne emu 19 million ɛna yɛde kɔ maa boy no. Aha, eti deɛ ɛkaeɛ no, ɛna boy no kyerɛɛ sɛ, boy no ka kyerɛ me sɛ, wɔn a ɛda mmienu akaka bi ne wɔn afea so nti megyegyeɛ no nka ho na memfa sika no mfa mbrɛ no. So ɔte aseɛ? Ɛna mesan suo mu, maame, mesan suo mu na wɔn afe so na megyegyeeɛ. Megyegyeeɛ na mede Nti kɔma me ba o, ɛsɔfoɔ ɛgye, no. saa dan no, ɔbaa yi, ne kyɛfa nni mu anaa? Ne kyɛfa baako wɔ mu, na me nso me deɛ baako, me mma deɛ baako. Wɔda saa ka ho no, dabi, wɔ ɔno ɔwɔ ɔwɔ pie nim o, ɔwɔ pie nim wɔ hɔ no, mehia bi. Wo nua bi sɛ wo ne no aware nti wo ne no abɔ bra nti mo kyɛ na so wakyɛ wei ama baako deɛ a enum na ɛsɛ sɛ wɔkyɛ ma obi wate ma seɛ. Saa plot no koraa no Saa plot no a wɔreka ho asɛm no, wɔka, me ne me yere a wawuo, me ne me yere a wawuo na gyee saa plot no. Ɛyɛ nokorɛ, nanso yɛne bi hyɛ aseɛ, yɛne bi na ɛwie, wɔbaa yɛn yi, ɛnyɛ dɛ ne a wowaa no, wo ne no atena, wo ne no wɔ ba. Ɛdan no mu no a wɔse ɛyɛ wo dea no, adɛn na ɛno nso woamma no bie? Maame, mesrɛ wo, mepa kyɛw. Me ayɛ me ya sɛ me, anka mɛ, mese mɛba hɔ, mɛba hɔ na mabɛkyerɛkyerɛ mu nyinaa akyerɛ no, mensuro, mɛba hɔ. Bɛn na wobɛba? Me ho ba me a, wo dɛ, me ho ba me a mɛba. Ɛmma wo mmerɛ do, wo yere se wo nyare. Wɔse me nyare, wɔn wɔn na wɔyareɛ, wɔn wɔn na wɔn na wɔyareɛ. Ɛdam ɛdam wɔ ne tirim, ɛdam ɛdam wɔ ne tirim. Wokyerɛ ɛdam sɛ. Wɔn bɛtumi aka me sɛ me nyare. Wɔde aba bɔ me mapantan ma me se me se me se abubu me ka bɛɛ 4000 maame. Na wosi deɛ sɛ deɛ agya ɛsi deɛ sɛ bi a na kaka anaa. Wosi sɛ. Ah wante me se ɛse deɛ wosi wo se na abubu. Ɛse se deɛ ɛnyɛ nnan anaa bibi a ɛde wo da hɔ. Sɛ sɛ me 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 asoma asoma wɔ me so ɛno koraa na ɛma me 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 ka haa na na bɛtwa ɛse koraa wɔ ayimanhyia. Yɛmma wo berɛ bɛn na wobɛtumi aba, w'adaworoma? Ɛna me se, Mesrɛ wo maame, wo deɛ, wo deɛ mmerɛ no so a, sɛ mahu wo laa no, mɛ, mɛfrɛ wo sɛ, Yɛ line asɛm o, sesei deɛ yɛredi asɛm wɔ mframa mu, wiase nyina ɛhwɛ yɛn, eti hyɛ me da sɛ bia maame, ma me naawɔtwe, mɛba. Wo deɛ mese fa kyɛ me, mɛfrɛ wo maka akyerɛ mo, da a mede bɛba hɔ, mepa kyɛw. Wo deɛ na maame ei, eh, mesrɛ wo, chief, chief aka kyerɛ me sɛ, sɛ mofrɛ me a, eh, eh, momfrɛ me. Wai, mepa kyɛw. Wobɛnya. Aha chief na ɔdi asɛm no. Ma no ne nua no wɔ he no, sɛ ɔno na Aha, chief no. Wɔn, Wobɛnya. ɔno a, eh? Chief bɛnya. Yɛfrɛ no Nana Yɛboa Dwuma. Ne nɔmba wɔ ayi Fati nɔmba ne nɔmba wɔ Fati hɔ. Mo dɛ mo busa Fati a ɔde nɔmba bɛma mo. Mo nfrɛ no na mo musa no. Nɔmba ni hɔ bobɔ ma no bobɔ ma ɔno. Fati me ba sesei no me deɛ me nim chief wo na me nim wo sɛ ɔbaa yi se wo kunu ne wo ɔne wo na abɔ bra enti nkyerɛmu papa bi a wo nkyɛn na wobɛtumi ama yɛ nkyerɛmu no na ɛto deɛ ɛden a na ebi ɛbɛkɔ chief hɔ enti woaka sɛ wobɛfrɛ deɛ a Mema wo the benefit of the doubt, mema wo nanum na yɛhwɛ anim sɛ yɛbɛte wo nka, why? Mema wo nanum sɛ mɛte wo nka, menka wo ho ba yɛ asɛm. Mese yɛma wo nanum sɛ mehwɛ anim sɛ yɛbɛte wo nka, ɛhɔ na mede si. Meda ase. Maame, asɛm no hefa na mode kɔeɛ a wɔtena so kae? Me nua no ho a mede bi kɔɔ kɔmatifoɔ hɔ. Na sɛ wonim sɛ wɔn nua no no deɛ a, a wonim se wɔnka bi ma wo deɛ, ɛdɛn na asan de asɛm no kɔ hɔ? Sɛ wohu sɛ mfiti prɛko pɛ. na mede kɔ baabi a ebia wɔbɛbisa me sɛ ebia Papa yɛ kurom hɔ wagyaa no adɛn na wagyaa kurom hɔ na ateetee bebrebe ɔba aboro me woboro me woto me ho menim asɛm menka me sɛ sika mmoa mutumi kɔ anka sɛ ɔka Wɔte kɛkɛ pɛnsofoɔ no amoa wo. amoa me ɛnie o mewieɛ no no Okay. mewieɛ no no mewieɛ no no Afra. Afra wate. Ɛɛ. Sɛ nam sɛ menni menni bɛrima biara a ɔbɛdi m'akyi aka bi ama me nti na ɔyɛ me deɛ ɔbɛpɛ. Ɔba na wo no no wɛ. Me deɛ me ne no wo no no. Ɔmo wɔ fie. Ɔne no wo sɛn? Mmienu. Mma mmienu. Okay. Abusua, wo a wotie saa asɛm yi a ɛrekɔ so yi a, wo a wote wote aseɛ sɛn? Na bɛɛma bɛn katakyire ɔbaa yi aba abɛbɔ wo kwaadu sei sɛ sei na wayɛ a, wogyina ahoma yi so sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyɛ nokorɛ a womma nkyerɛmu papa biara kyerɛ sɛ nea wo nso woka no yɛ nokorɛ. Na obi de asɛm wei abɛto wo so sɛ woatwe tuo sɛ wɔbɛku no a, wonnya asɛm papa biara nka gyina ahoma yi so sɛ ɛnyɛ nokorɛ nkyerɛ w'asɛm mu. Sɛ tuo wo de yɛ dɛn? Na asɛm yi a ɔbaa yi reka yi, ɛyɛ ne tirim na wabɔ na ɔde reka sɛnea ɛbɛyɛ a wo ho bɛkyere wo. Na wo no a ɛwɔ sɛ yɛaka asɛm ato wo so na ɛwɔ sɛ wopɛ biribi papa ɛka na wode twitwa wo ho no, wode convince wɔn no, wogyina ahoma no so na nea ɔbaa no reka no nyɛ nokorɛ, nea ɔbaa no reka no nyɛ nokorɛ, nea ɔbaa no reka no nyɛ nokorɛ. Saa asɛm yi a worekeka yi, yɛbɛyɛ dɛn na yɛde abua sɛ nea ɔbaa no reka no soso ampa sɛ ɛnyɛ nokorɛ anaasɛ ɛyɛ nokorɛ? Yɛbɛyɛ dɛn ahu nokorɛ a ɛwɔ saa asɛm wei mu? Bɛrima no ɔmpɛ asɛm papa bi na ɔnka o, na yɛnhu baabi a yɛ asɛm no, yɛnhu ne ti ne ne nan ne ne mfe, yɛnhu baabi a yɛreka no yɛakɔ akɔsi. Na saa asɛm yi a wokeka yi sɛ ɛnyɛ nokorɛ no, yɛnhu nea yɛreka. Ɔbaa no nsɛm a ɔreka no, ɛno na yɛbɛgye adi. Enti ɔmpɛ biribi papa na ɔnka. Abusua. Abɔfra no nso a ɔno, papa ne ba no a ɔno nso atumi nya akukuduro tene ne nsa wɔ ne maame so no, wo papa yere, wo de wommu adeɛ koraa na na wo, wo step mother, wo papa yere. a wɔbɛtumi awo wo na wɔtene wo nsa wɔ ne so. Wonnim sɛ ɛyɛ nnome. Adɛn a ɔkeka wɔn asɛm nti. Wopɛ nnome de ato w'abrabɔ so. Wommui koraa no wonam hɔ koraa w'abrabɔ no nkɔ yie. Wohu ho ano. Wasan akɔ akɔtene wo nsa wɔ nipa a wɔbɛtumi awo wo so. Anaa ɔkaa sɛ di wo na ne w'agya ani no na ɔkaa sɛ nea ɔwoo wo nko ara na ɛkɔ ama wɔn anaasɛ dɛn. Obiara a wanyinsen wɔ, mpo sɛ ɛyɛ simma baako koraa na ɔde anyinsen wo a, ɛwɔ sɛ wode nidie fa ma no. Ɛwɔ sɛ woma w'ani tra w'ani ntɔn, didi no atɛm to the extent sɛ wobɛtene wo nsa wɔ ne so. Mom yɛnhwɛ yie, yɛma yɛn ani nsɔ adeɛ, yɛmmu panin, na asɛm a panin bɛbue n'ano aka de ato w'abrabɔ so no, ɛbɛyɛ adwuma. Ɛbɛdi w'anim. Ɔkyena bi no, w'abrabɔ ayɛ basaa na wonhu wo ho ano a, wo nana bi a ɔte baabi a ɔredwen ne ho aka nnansa na wafi ateasefoɔ asase yi so no, ɔno na wode kɔ akɔhyɛ no sɛ ɔno na ɔyɛ bayifoɔ. Ɔno na ɛrewɛke w'abrabɔ. Nso na wo ara w'anammɔntuo fuu bi a wokɔtuiɛ na ɛdi w'anim asɛe w'abrabɔ. Mom yɛnhwɛ yie. Yɛnhwɛ yɛn ano kasa yie. Yɛhu how a yɛne mpanifoɔ bɛkasa. A word to the wise is enough. Abusua, mede bɛsia. Like video no, share, na afei subscribe fa ma me, na drop wo comment no wɔ comment section hɔ nom na biribiara ntumi ntotɔ n'akwan mu. Mo somfo Nana Akosua, me na megye adwa na mede dwumadie yi baa w'akwan mu. Aha da so a Emergency Ghana TV. Abusua da sɛ nnɛ mɛsan so ne mo adi ahyia mu biom. Sɛ moante me nka bi ma, makra mo. Have you ever tried to buy something online only to get scammed or have the seller waste your time? Or maybe you're a seller who spends hours preparing an order only for the buyer to cancel last minute? We get it. That's why we created Corplan, a simple, secured marketplace designed to protect both buyers and sellers. Corplan is here to end their frustrations with a reliable solution. Our team noticed that a lot of people are either being scammed or losing valuable time and resources due to unregulated marketplace practices. So we built Coplan to tackle this problem. So Coplan uses a secure payment method known as escrow, which keeps payment safe until both the buyers and the sellers are satisfied with the transaction. Here is how it works. When a buyer orders an item, the payment is held securely, meaning the seller doesn't get paid paid until the item is successfully delivered. The seller is notified and can accept or decline the order. If accepted, they reach out to arrange the delivery. Once the item is delivered, the seller marks it as delivered. So from there, the buyer has 48 hours to confirm they are happy with the product or to request a revision if there is any issue. When the buyer is satisfied, they accept the order and the funds are therefore released to the seller. If no action is taken within 48 hours, the order is automatically marked complete and the seller will be paid. Copland is here to build trust in online buying and selling. With our escrow system, both buyers and sellers can feel secured, knowing their time and money are protected. So why not try Copland for your next online transaction? Visit us at www.copland.coplandtechnologies.com.